Arefo yamamu nyina akwa aba ne yemfa momre NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO isane ne mbadwemba ene yasa animu edi ehie biemu a ye beto aso ne yabɔ nkomo yakade ya chemu finhyia mpemienu ne aduonu mienu ye hya ase ne ehie mobo se afi ye kɔ na pabene so a ye kɔ na nibire so baabi asem na hinta bia yes masem bia ne beduadwam ye wuram na yakwa akoyi edi aba gise die yeyi a enyi eno de eno kra no ye behwe se betimi esane ne manwemba mu a yede ababa betumonim yenko na ene nkoma ye behwehwe no ye ne black power wokura moti abebro empem ahanson anase empem nson emom kura moti abebro empem nson ye ne nko ne ye ne enkodi nkomo na afi no wonwai ekuro nani emfa man nana ye mo wakwa ababa NYANSAPO so meje so minia se wumpom ye de oba de adawroma ene wadaroma ya sa ababiem a ye bebo enkomo abiemu atiefo madaroma ade abaako a akwaye amansan nyina ba besense yekomo wo Ghana hatitiru Asante mantem ha duabode oye obi ade anasa wo de asem tu obi so a ofi se eno ne ade a obetimi de atwitwa ne ho na ode a kyerɛ se odibem anase odifo asem no onim hu bi ana wonim hu bi na duabo ekura no eyede ade pote na duabo no ehunsunsuaso bi ne sei na duabo eye anase enye eno na ne ye wramu na afe ye pusu nana se de ye pusu nunum ne yate ne pampan na wabibi mu ede amayen ewo honomo nana wadaroma ene ye pese ye wo kire ye duabo yesua ho ade kakra na obi bedi ka bisa se duabo kra eye de ade yo minia medase duabo ye woni papa ne woni boni so bo ade bo wiase no obo papa ne boni nti duabo yo babi wo ho a eye wo ho ene babi wo ho a enye wo ho nti duabo de metima ka se efa babi eye efa babi so enye nti esa babim na ne ede ani duabo ye ka se duabo ne se teteno na yini police station yini court ho nti ti se bia me poman yemiensa na wo dem ha poman ayira mabuse obia se eni ne ho na ne minim ye na bia asem ne si ye ne woni ho ne mo me de ko dan na wo ba hwehwem na ye hu ebi ti se ensuo ene ye di bodua ti ye ka se duabo a eye nome kes na ya dia to na ye hu no kore sane ho anaso de epe no kore hu chefo na ese duabo na se kire no tintini ti awa no eye ade a na se kwan a obi fa so na ema no kore edan adi eno timba se ode sane ho anase ma ye hu se nipa wi na odi bone no anase oye sei na wo se ye wo mu mienu ebi ye ene bi nye de na duabo eye minu ya duabo ye chide yimu ai duabo ye pa enipa bia oti ho a o senka obodua ya de to obabi oyiri bi adwuma bi a waye ene ba bi a wade bi esombo wo sika obodua to na no na wo bone sei se wakofa wo yire aware no amamre kwa so na wabodua ne wone chi se omfa wachi na wo so wo mfa nachi ti se nke se ofa wachi a na nanto anyaman ana na epo na bubu enchi eno no wo hunu se bibi asi ene mpanyimfo so se woni mutiri mu anti amwanku endi se uje hudi se mikunu ya mawani meyiri ya mawani memfa nachi a adenti ne afire nsuo nanka ye de aye no me de abeto so se ukoye nsuo ne enye obibia na de me hu se waya ka oyem kwose wo enti ne papa no ana de enye no nso ne de enye no se bia mete ho no matenase me ne be ma bia wo me ye oba me ne be ma bia wo onhwe me na me koto se ono oba wo ho na ma fire nsuo de abodua se wonim na wo yisika ma wo ba nsuo no enku no ena me so me ye oba no be ma bia ko yisika ama me ena magye ebe kumi a me bodua weni empanyimfo se wotukutie esane yam bia no wo bosenka enkodi obi awu nanso eba ye tena se di asem ebitimi ba wo so
idi asem na bo beto se mi kunu ene oba e wo ho no mo ti ma boni dua se wo yi sika mo oba foforo bia ensuo no enku no ti ba sa be ma bia ma osika wo so wonye sana etie sana bia tie etini obi yeso wo bodua ma dua na se enya wono anana anu nese na ye what to say se wo pese wo bodua na unya oti fenchim didimu a sunya duabo ya mebekire o ya akola e bia wa wiye sikada wanyinia koduru mpempen so adwuma bi a wokɔ mu sika akoyira wo ho na ye dia to so ye obeye ni o se wo kosua na wo befa na wada woroma nsu obebo ni din no se ntonya man a wo de mfa na se nyina ya ntonya man na ntonya man mada woroma ma wiya de da ma wiye sikada na mum se sika we ya ayira idie wada woroma menim ho hwe nti medie na me wiya na fato nkyɛn na we na ye de ato me so no de kire otumi wo ho na wa ikuru na nipa yese makofo obi yire ewom se mafo obi yire dade entienze mkogina wa asem mfa obi yire na asmafo obi yire a tin ewo so ma nanom te ase se asem na abani eno na yeka yese ape ayire ena obusua wakofa no na emu ape ayire de memfa no na emu makofa kwaku yire da enti na wadawruma kwaku yire na mire bi mefa no mafo obi yire da na nso mprempren ya ape ayire ya asem ya be yese mafa ne de enye no na mefa minim ho hwe tina na saa asem we de wadawruma munyina so na sesenya me ya na omode to me so a ensuo no monche mutumi saa na wasa obo no na emu ngwa se senyem na mefa ape ayire na mosem na mafa ape ayire a unso afo obi yire da ti saa de beku on set tete ne obi frɛ no cafe ai kama ye wa kura ase no cafe bi ba ifi papa store yiwe mu ne magu no ba me papa ko fa cafe ba saa tam nipa no ye cafe ne frɛ no kasim ache ti mi wo wa na papa ka che se ne store mu ne ma ayira ne de be ko kasim ho chena no pa samasio bisimi ye so se no me ma wi bi te me da wa no bi be so me da se cafe na mo ko no kwa me nie ni mu di akire nam se mate nam di akire o mo anu bi di o mani mi nyina no mo awia bi danti di kan da chi na chi so yenkwa akire enko se enko bi ne sa wa na afa ye oro afa ni nyina eso na me ka ho so nam se me di akire ni ntino cafe no ancheme eso na me ka ho ide se na esema ye kadua no kra no mo bo no nso nimbo dabi na de ese hu odua ni mu ni se te se me puma ya yira na mabodua se edua no enku nipa wo faaye mafa akotena nkran makowu won nkran kwan be na mehunu afa so se dua na ku obi e wo me puma yi hu na se na mabodua wi na se bekun de fa so enhu be ne hia me amabodua me se osuma obi ma ne ye adwuma on se tie sisi ase da bia ba oye adwuma na ode bosom na se da ba nti se osuma obi so won koku obi na okuku ni wi ade na se oye ko so ko horo se kan so obi timi ko bodua na akuku nipa na wamfa ase da anko na bosom na tena se na me na wo di bedi agoro na wa sha ase se obetua wo so ka fi no abo awura babusu na asema ye kan yi ebisi ye nche ewo me ankasa me kurom a oba bi bo ni kunu a one ne ti dua se wakohu se one oba foforo ete enti odi nsuo ni bo oba na ne kunu nyina dua be ma no onye ne ho ade kura odi bo ni dua akire na menya ne ntie se be ma no esa ba akire ene wo be ye okobo dua yi wo san ne betena ase enem na wo kase nsuo na nya oba no amwowu ebiredue mu no yesi nsuo bɛboro bɛse de wo ho ɛna wo frɛ odi bo dua omkodane ni nyina maako a be man de ote ho na se oba na amodua ni yi ti satama na nka be ma na ba ne nkyɛn na wo se nko mo ye ho amamra nsa na obeba nkyɛn waba hunu bo ɛna dia bosom timi kyintem wo ho pa yisika 10 pesos odi ebro beku ato akene 10 pesos ukọ huhumu a 10 pesos eya huhumu 100 million 10 pesos na ehune han huhumu wiase na esompa 100 million disa okọ deka
55 cedi na say yi almost 5 billion. Nti sika de sika ho chinye ekum ni papa duabo ba mu aboa enu 3 days kura odi awara becho. O sika kase pa na mo ka ho asem. Enti eye na mu se obebo no amoni ya enye. Nti na me se ye wona papa ne boni. Uhunu body ye pa. Na obia na dua ye nya no a obia na timi dane dua. Ye wo sunsum obi wo ho a otimi dane dua so nya komfo. Se obedane dua a o se hohoro wonsem. Na nso mpanyimfo se akola hunu ne nsa hohoro a mpanyimfo ne didie. Ti se wote ho na obi odane dua so ne bosonfo no. Ibako de obeko nsuo nim ti se bia asu ye bo mu a bepa akoko fufu mienu odwan pa otua dua osika kakra ya coins na de aka ho ene wo snap mienu ekatachi abusunya no twintontonu nyina we ne yete ne bre wo se bibisi wo kuro mo betima ba wanim wo abesere mo wagya ache ne yetwa efa ya sensu bia kokoro wonsem afi utimi dane dua no. Nti sabia kronto enye obia kake bia na timi dane dua. Sofo kura ontimi dane dua. E wasa chinchinchina anche me de apepe me de bubu me de bocherewa na de bodua nti e wasa me ko bocherewa hono mo ansa na ya dane anaase ade a ewo mu ni se meti asu ye bo ho metima dane apepe dua meti anto nya ma ho a metima na se nne ne wiase no sikani bre ni mentime ho ase binti no obia pese ombra me ho meye de na tete na wo mu ni se meye konfu yi e de se dua ba ha na se eye apepa me fra apepa ne kasa se bofo obi afrew to atu tamabo no nti wada woroma e wo se ye amamre firi wo kwan da ho o me konfu ni hwe wo ne ho nti madua we de ma ne mmra na me konfu so nya bibi nto ne ho na da bone kura eba a wo se me ye amamre ye de emma no bosom no ne konfu ne be kasa saa o na konfu na kire kwan se momfa dua we de nipa obetimi adane ye monkwa pepe so hono nti ase aye de aye adwuma nti se wokọ na akwadane dua ne wi a so wage 20 million a pepe konfu no so kwa okoduro be kasa ye ko nipa asumasi ho no se ye mmra to ono so be fa boa mu ade kakra so de tubofo mo no so de aba na so de atonse bia ma bosom na wo kire ye no ba ne ni ho ba se wo ye bosomfo de a obetima dane ni nyina a onfa nko apepe ho wo ye bosomfo a panyifo se rere bo ne tara de bo akasa nti de wo beji ato bosom ne ho no nsuo no so be fa bi de akwakoma nsuo nti ye ndane dua dana ndi dua ni sika dana wo dane dua wo se na awotwe beto sika no so arefo mohwe a ni bre sempa nti na ne nana wabotuntumu pa na se duabo ya de a ekoso wo Asante mantem Ghana ha no mo a ye firi se eno ne kwantiawa a etimi boa ma asam eto etwa acha bosome bonse hunsunsu aso no na ahya se obi kura etimi bo no de asi so nana na fuam yensa pe nana no mesra mu moma asemi no kura enadi eno so timi adwuma sa eno no se be ye adwuma agi se nipa na obo odua na nkasa wani omo twata amto so omo twata amto so no obi obodua twata amto bia wani nasa onwa ni we no ofa ne amadua na nyawo enti se enye aye won no kura se bia eye meme na me faaye nanso nam se me wani na me bo wudua no bitimi ka se sa asemi se enye me ena black power dey to so anana no memma nefo me nsa pemadaroma moma no kura na adi na se mi wotumi nti ma fa kuntuna se na ma ye na ba ye adwuma na hyensuo ne kura simple kura ne nkoduru nsuo ne nim kura na no eba sa eto otimi da ho eme yehu se enya black power ye de na konsu a meme frɛ ye so ye ntimi enkyere ema yehu se ade ba ko yehu osunsun mu ni se nsuo na yedi bodua no enye nsuo na
etisi ya frɛ ne ha o ye won krofo be from messengers wo mu hu sin abaifo ankasa ti sɛ yɛ te a yɛ ka asɛm yi na bia bibia si na mde kosu abɔ hɔ na messenger na tumlika na ɔkɔ anya mam katachi wo de wada bɛsɛ kɔ hwɛ bo ho ya frɛ wa bodua ada di asɛm sɛ kɔ me de ntimi nka kyerɛ kɔ hwɛ sɛ yɛ bɔ kyenkuni nsu na tumlika na ɔba waba na ye otie wi ya na ɔfa pa ɔde aba no kɔ de onya na hɔ pa ɔde kɔ fa kɔ yɛ ho adwuma nti obetuma bodua 30 years na nya obia bata yɛ dɛn nsusan so wo da ndi ani so na betena se ahwɛ ne faale so a na hu ne sɛ yɛ frɛ me ha mire bi wo sɛ me kɔdi hu adwuma nya dana bodua nya dana na be kɔ nsuo ne hɔ dabi nya da beto abuotwa asuo fra no na pafin besi wa ampa nya dana bodua nya dana na duru nsuo ne hɔ bi kura timi take 3 years 4 years 5 years ni nya nduru ne hɔ nti ɛyɛ dɛn ne yɛse afi de aduru ne yɛkɔ yɛ dane yɛ amfa de enye yie no na nsuo nya wa onfiti prekopenyo obeda ne ma bi adi a kyerɛ wa mo hu sɛ dua anya wo ebi ti sɛ asɛ onamwa na asɛ ye ka wato amenem onamwa na asɛ mo kɔ baabi mo nam nsuo so na wate ato mu ntimi mpie na nsuo ni bo hu sɛ obetime hu obi na dɔ so si na sene nsuo ni bɔ wo nka yɛ sɛ bibi kɔso wa wonnim ani ewo hintadua hintadua dua ya ma mo wante enu ehu sen de baba mo ate ya bono wachi be ba ha ya me ne obedi nkomo na ebi a ma ye bibi boni bi ukwa wo se de nim se ye mea enti wo de wabo dua wo machi se de obeye sa de nsuo ni ne friend hintadua hintadua chire no ade nti na ma na ehu eno no unnim si aba odua ana unnim sa ade na akoya na ho aba asem sa dua no so enyantem edua ebo nipa na chi no enyantem betima take 10 years 15 years 25 years 30 years na fe na ebenyaw because ebe ma wo re fi wo ansa na wanyaw ti so obi fun ayira ya busa o so ma jama naka o ko hye dem ma na wabo nti wo de wato adwene mu wo ya nkyeme ne ho nkro ne ba lita ebe nyawo no na wo fi ti se wanya obi a ohunu ade antena se anhwemu ahu se da bi se asem se si ya obekọ so nti se basa na bon se benya be wie no na wafu no apagya no no wanoa wo yemade enti na se ye hu ne na se ba kwa na wo kanti ne bi ne bo ne se ensuo ni nkun no wi a wonfo abusuafo na ase na na saa de na se wo wi akata kira da ase awi onim Duabo bopa experience bia na ba bia ba ko wu atokora ha no won hu nkoda ase to ada na ase preko me kai se ye beto aba mire bi wono mbo abato komisadua no mka chen se owi a wonfa ne ma ena ase na saa nipa no wawi enti ba bia be ko wu bia no wonfa ho o papa bra papa wonfa ho na nim se Ghana boni enti ne yempe Duabo obi on pe Duabo bia on kan okre se nye Christopher su ese Duabo oba bro upo bi obo Dua fe se Yesu bobi obo ne se David kura so eba eja Yesu David bobi o kan Psalm 109 wo Psalm 109 ma men kan ne sesi ane enko mpamcho yese opusu nunuma na wote ne pampan ma men enhwe na men kan ne sesi 109 Psalm 109 eni menya was it hold not thy peace, O God of my praises, for the mouth of the wicked and the mouth of the deceitful are open against me. They have spoken against me with a lying tongue. They encompass me about also wealth with words of hatred, and forgot against me without a cause. Ayaye, makai dia babesi ayo 9:3 hon makai babesi. Senye mbre na nka obekan akwakosi wo sha 9 na kokan akosi 31 no so 31 hon kakra kra makai was hold not thy peace, O God of my praises, for the mouth of the wicked
and the mouth of the deceitful. So what we no ano a enye ene ano ndadafo. The Bible no e canon. Nti say say wo kan ya say de wo kan ya enye bre na me kwan ya. Mo tiefo a mo hwe na Psalm 109. Eye no me. Ya wo nto ato aso. E be kan wo nto ato aso obi akora nya wo ma do ye da. Obeka aka se won kun na oyere na o ma na wisia. Wo kai kwadwom honso a e wo hono saa kwadwom chapter 5 wo de kai free 1 hono e kwa e ho na hu bone a ye nananom ye ye enne ye na eso asotwe che oba de kra saa kan se enkodi obi hu nsekuruma ma odua ma wamu na ti twitwa ne hu ade a hu ye na ka to nua no so obobo odua enu ti akokora na na wotwe kunkun na bra nkora ne kofre na akokora tipa no ofre mmoa wo nwura masisire e mo mbewe nkwada no aso den no loto yire so da ne nkinisi Yesu so bobi omela odome abrojuma no nsa ade bia oba ne bema time no ko wo se de ntina abrojuma ne nso ye eduru time wo se so odome no mani abrojuma ne hye ni nyina ye no me ni bia ye duabo no achefo duabo nso ho de no ene no nso ye de ababa biguo no entina na duabo ne ye de ka kosia ne mo bebo a bonne kwan so huni ye na bo ne ye so onim duabo a memmo obi moma obi timbo duamo minua ya amode asemi atonso senyo no na amode atonso de a ene ese ni se no abode ama wonua no onim bode a betima ba ma no ese na ade ni tintini nte wo am se duabo no nye o because me gbe ma amoni ya se ebedi mewu de ma duabo no ye ne se e ma ihu nokure ebi so bi epe nokure o se me gbo me na mfae nipa na na se nipa on ne fae nenso me bon ma amoni ye nti asa ba be kumi nti nokure na ebe mu no we so wa bonne da ko du obeyire ne e ko kan ho asema wo bodua wo so wadi bida nti kwambi so no se nye we die no kra na aye ya wa ye bida nti ye sha se be sha se aye de odi free kan ba onwo bi o kan 1 2 3 o sha se 5 da wo bi o kan 1 2 3 o sha se 5 da hwefo ye mfamo emfansi e ka se ye di asuo frawachi a ye be hwe no ama na se ye di adwenachi a ye be hwe asuo efraw e wo ho no mo nana wada ma ye sore so efutu kakra bi ani tete be se duasa de metimi aka ne se ne de Ghana no akwati se duabo no enya ne sa nti se nya dia ade be ma duabo no agya ne se ye mfa nokore enanti se nokore ho aduabo ni ho uno papa tifie na de da ho na office wo pa bona mane o ka se fa na wafa emfa menkofa uhu oba bi na upeno no so wo kunu a ja no nyo no nko na ye oba mane nko cause pete masase enda ho kwa bia na wo sika na de beje afiri ni nsam o so wo duabo no fie simple mo amo fefa nkrofo yire no na de atodwane nye ma na wo bebire ni yire ti hu so wo yire a ja no nako nana edina se won so ha wutimi dane duabo ni bi me dane dua fa wo number to dwaba me the number is 0243 80 9370 0243 80 9370 0541 17 30 91 0541 17 30 91 arefo semo hu de duabo no ho nsem akwa yesrew duabo no eye enye ni nyina ejina wa nkasa wo so ekwan a wo befa so a wo bebo no ene wanhwe ya edisunsanso bone ede bebre wo so yesi nkwa mu nam ene ne ade eche no abekwa no obi eyi mu nam are uta wia nkrankra ne nkatenkwai emu nam na se wo wia enam nkwa mu nam are pen bomodin na manananom na dua na so bebode a mo ntiase se wotiwe ayade a wotaye na mmomwe na asi na nkasa this particular nkwa ne de enyo na oyi mu nam na wodi esan ho ana wontumi agya abokra ememma na nkrofo yerenom bemmebu onim se wo bayi wo yire obayi ni wo kunu bemmeyi wo yire emani bi nso no chinchinchina sa bemmeyi no ne bekọ ono no begende na fi ne yire nsem sa wo bayi no begende na fi ne kunu nsem mo menya ahwe yi enye twe konkon na wo se wo ka kire wo se obi yire mfa bi da bema pese osisu na abobra na abraboko woni mu a emfo obi yire da oba
opese niema koyie ma wa obi kunu a wo ma na yere ntiase se oben pese me wa na ka ho eni bi nko siada na eni bi nso ntwempena da na wanhwe ya wabrabo no enwie peye emfa emawo aha nyansapo kasamfonyini so yesane ne badwemba bomode subscribe na share na like mama emawremfi koma ene nana boy ye fa aduro ni ade ma modi ka ahwe no ye beto aso nansa ne ye beto aso nana so pese wo se ya anye selfish pese minkuminya na yanko aya anhwe ne wo ye dem wa se amadodo na ehu na afedi ye ba ne ne betena se a wo ya ba no we ne friend sei we ne friend sei we ne friend sei free consultation na ode amaye enti asram mmemmoden na videos ni nyina no yen share ne like na yen subscribe na yen fama ni enya adwentwe emfa nto ase emfama midi ene abusuapani owusu aduomi yema mu nyina ammo ene hwa wogen ahenewa